ya ono dofo te ho na one ne dintitimu ebia no watu kwan agyawo na da wo dintitimu no eya arekode kese sanso na ono dofo pa bi te ho na owo amamo dintitimu edi na ya se nanso onua dofo menyankopon ahye yembo se yewu ne yekodeda ne maye to so mienu bra oni Yesu be pie owie mu no ye wufu a yewu ewo Kristo mu no ye nyina ye besatra very so ye papo hye ya jenkwa no owie mu enti se wo ne udofo bi wo ho na sa bre wakoda na se wafiri wo nchen a ya me kanfo nyame ama wo se ema wo renwo enti ni suo na da obofo pani no bebo totorobento no nyina ye ti ase ne awufo no e be sori ye ko hye ya je ba owie mu erade hye wo de na wo kyekere wo re na wo pepa wani wa mu ni suo